Jemfi ɛyɛ secretary de ma ɔma me ne ne nkɔmɔ anɔpa yi menua Matien wɔhene na adwu so akra na woyɛ deɛ ɛtɛkyi adona dawroma aso so mate woni anɔpa yi deɛ na nyame din na ɛde na aseɛ dɛma no woni sɛ wo nso ho yɛ oh nyame adom yɛwɔ mframa mu na yɛne yɛano dindindin deɛ na kyɛ sɛ nyame ayɛ ayɛ nti yɛde nyankopɔn ase meyɛ sure sɛ wei board yi a nnora regional minister inaugurate ɛyɛ anigyesɛm de ma mo Kumasi City Market Traders Union ɔpɛni mɛsɛ kyia obio mɛkyia adwumayɛfoɔ no mɛkyia wɔtiefo nyinaa na mewie a makɔ kɔtɔkɔfie na makɔ akɔkyia santeman hene menim sɛ board no ɛyɛ ade a obiara wɔde adwuma gadini biara no na ɔhwɛ anim na yɛ ho ɛpere sɛ board no ɛbɛba in place ɛno nti board no a aba no yɛbɛda nyankopɔn ase ɛfiri sɛ yɛnim sɛ deɛ na yɛhwehwɛ nneɛma a ɛnkɔ so no nneɛma bi a wɔsɛ yɛtoto a ɛwɔ edwa no mu a bi sɛ board no bansa na yɛtumi ayɛ no wɔbɛtumi aboa ama agyadifoɔ wɔn mo ɛhaw no yɛtumi atu ho anama na sɛ gyan deɛ tie ɛnie wobɛkae a Kumasi City Market Traders Union yɛraise concerns about ɛkwan a yɛyi obi a wɔbɛda agyadifoɔ nyinaa ano due to the fact sɛ sia no sɛdeɛ edwa no mu ɛteɛ yɛnyina yɛnim ɛnɛ yɛsɛ yɛfene aba so na yɛdie democracy kabi mami ɛnka bi ɔma mu nyinaa ɛno na yɛde ɛyɛ yɛnde ɔma no afa biara no sɛ yɛyɛ biribi a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ saa deɛ no atumi agu ɛhɔ nyame anyim ni sɛsi ɛkwan a yɛfa so yɛyi gadini ɛma no kɔ board no ɛsoɔ no yɛn Kumasi City Market Traders Union yɛni ɛnyɛ ho yɛbo ɛnyɛ so yɛwɔ issues bebree ɛkwan a yɛwura zuba ɛfa so a saa nipa yi no yɛwɔ issues bebree nsɛm bebree ɛwɔ ɛho but for sake of agyadifoɔ interest sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya board no in place na wɔmatumi atoto nneɛma no nti no nipa a waba yi yɛma no akɔ aba na yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ adwuma ɛwɔ adwa no nanso ɛkwan a yɛfa so a yɛyi obi ɛma no ɛkɔ board ɛwɔ adwa mu ɛhɔ no ɛnya deɛ Kumasi City Market Traders Union yɛde bɛto hɔ ɛdo yɛmfi wose ɛkwan nti it means that ɛkwan a mo traders mo reps mienu a ɔmo board no sɛsi ano kwan a mpanimfoɔ fa so yi ɔmo no mo ani ɛnye ho sɛdɔn maame ɛncancel because yɛwura zuba yɛne no ɛnya nkitaho ɛwɔ bɛ a wɔn sɛ process yi ase na nka yɛnim sɛ wɔn nso ɛbɛtumi ahwɛ aboa ama concerns ana yɛka sɛ yɛnya nsesɛyi a sɛ yɛyi obi ama no kɔ board no ɛso a na ɛyɛ total representation ɛwɔ agyadifoɔ a ɛwɔ edwa nim sɛsi a edwa no yɛwɔ ekuo ahodoɔ bebree deɛ ma Kumasi City Market Traders Union ɛbaa yɛ nyinaa ɛne sɛ yɛhunu sɛ how a nipa bi ayɛ akandifoɔ edi edwa no anim no ɛmmoa saa berɛ no ɛna na yɛ light nsɛnsɛm saa berɛ no ɛna sika a amanfoɔ etua ɛno na ma yɛ kasa yɛsɔre yɛka yɛ nhyɛ sɛ ɛnka yɛnyɛ nhyɛ a yɛbɛhwɛ a ekuokuo wɔ dwa no mu nyinaa no yɛbɛtumi akreti electoral college na yɛyi nipa a saa nipa no sɛ yɛyi no a wɔno ɛna wɔda ekuo no ano sɛsi a woba edwa yi emu a yɛwɔ ekuoko no bebree ɛwɔ hɔ ekuoko bi ahodoɔ aka wɔn ho abom wɔn yɛfrɛ wɔn combine yɛn nso ekuoko ebinom aka abom yɛfrɛ Kumasi City Market Traders Union nipa dodoɔ no a na ɛwɔ edwa no mu kura mpa wɔn ɛnnom ekuo ebiaa deɛ kyɛn sɛ yɛhyɛ edwa no ase no wɔn a edi kan ɛkɔɔ ɛhɔ ɛnom a wɔn fɔm kɔɔ yɛ first board ɛma wɔn nyɛ akɔnya eyi nipa ɛkɔɔ ɛsoɔ no ɛnɛ woba saa edwa no emu sesie yɛ a ɛnyɛ saa ɛna teɛ kane no yɛ realize sɛ the board meeting ɛkɔ so a ɛkwan a ɛnam so a ɛwɔ sɛ ɛbɛdwa no mu na agyadifoɔ no nyinaa ɛteɛ no na saa deɛ no ɛnyɛ adwuma ɛfiri sɛ wɔn a edi kan a yɛde wɔn ɛfɔm combine wɔn eyi nipa no ɛkɔɔ board no ɛsoɔ no
Bibonwa womu enku ena ekoba se asembi e wo hono a womu eka mpisi se ye dwano etie no medical akan se yewura zuba na yewo expectation be brave because you see say wo maye karo say womu eyi board no na already akuo binum edikan aye nomination e de kwa koma yewura zuba based on that information and ma the suspicions sorry say nani say eja ya akonya ba so bia ekoku ahodo kuranko no a ekwa ba so na ebinu fa so tie a wo mo de wo ya wo mo enum ne fi ya ye de wo mo ambo ye amane ye deputation ekoi ama wo so deputation ama wo tonsa efre ye kaka wo de ema ye say ye mbra meeting no na ye dum say ye ko na fe isusa asori ewo emuno yetumi a yezi saa issue so na wamapan ama yen ededifo no yetumi akọ yiye nipa but to our surprise danwa yekodiru ekọ no ano enti no a ekọ so no ano ewo kemi edem ho a na ebewi ase a yi yewura benfren se wonko enam so at a point in time ye free process ni because ye ma wo mu ehunu se de ekọ so no enye adia yebo ejeso many adu mpacho ubetuma confirm we am say what happened that day na wo kanu na abato eka ho bi wo mo ma yeka ta se yen famra bibia ni wa e wo krata ni ma na echefe ye ko akoto aba ayi nipa okoda agedifo ano e wo board so you say person na ya cha ase no any issues na ye raise ye no e na nka ye ko na yakoka na ye address but it was surprise ke ekono no ekoba e say after the yen toba na ye so enti mona monya we se mo kono kra abato ka ho mo ko na ebem to ba te kata e invite ye say yemra no anka bibia efa abato ho but already no na ye nim say and never be a started ama ye deputation akoma wo mo it really that differences no and ye kwa iron out na ye nyina ya ka abom ya hwe because of any say we were zuba and say yan toba ebra ye ko ye no and yan fa enyi kandifo a dentina ye susu ya ye say yan yan seseye na edwani enyina no nyina yan kamom obi a woni ko ye obi eko nyimom yentumi entu abana yenyi one executive aka we ye ka no eye adwuma ewo eho no ma opani aka we eba ye no enya ade afa na ye kwa kofa obi awo because already the government in its entirety our general executive ya wo mo enyira ewo do eba ye say we are chairman we are president obviously you become the choice for the traders no correct said yewura zuba ni position no manu tumina sunyame masa se etina wonu wa obi obebe bia no based on the position automatically or the board no ano sana ye ka se because se ye kan se yan to aba enten bia ye se yan fa enye adwuma no enye no one na ba say yen to ba na ye agedifo candidate bia and ye be say the right thing be done na sadia no edaho na ekyina bi enko ba say be police bia obi pre but by virtue say agedifo ni na ye sia ya to ba no una ye penny say that and no automatically you qualify to represent the traders on the board. I see. Minia, does that suggest say nipa na or represent him or no mo bia mo ni oni mo support entirely say mo tana chi so onkonko ya juma because they will just say process no there was a problem mo process ma what they call you no mo ni mpanifo nya adwen does that suggest nipa na all call no nya nipa mo gini di one mo supporting na one say maybe can say the outcome of the process no ye welcome ye nka say bia ye ba bia say bibi ensesa ye asi no but to my convention no
encounter ya yenya ene se de enyema ekoso ewo edwanu mu enti no yehu se where obi a uniform different camp but say ye be ye adwuma na asubie akono say nipa no mpa na saa eso no kese no aba abeto no eso kuma city bucket de union egedi fonti na ye wo ye so obi abo say enu ye timu po ana ya dwen po say ye ba be ye bibi e be afostoti enyema e bi enputo e be ba edwanu just for personal gains but bibiano decision ya you better to biano for the interest of the general traders say no we ebe say you dey pa ama you duma you do edwanu emu no yetumi akenyan saade we enya dia ebebu yen abam if you say the announcer ma ko si market station no buy no you say na bebre akoso awo management fun FM a na wo mo ewo ha wo mo egba edifo no ano no se sabe wo mo egbe wo mo na be prianka ntimi akoso because you say over the management level na most of the decisions that ya wo mo eteki committee a ewo no edifo no reps bebre ewo eso opani gbe ekoba ya ebe ka light eba to so you better be answer here because Kumasi City Bucket Union single-handedly them say you were before any two and more our last year ebra isi dipenia na owo ya kono wo say you were before man jan kono pele ni ma shobi say papa na baha won timi ms ese bia wo mo eye bia wo mo eji adwuma ye mu se management ya ewo so sa ka no kwa e fa so ye yi efi wo no no Kumasi City Bucket Union ye leader ye wa Johnson Kwabena Ankra one ye convener na new akari wo mu etu ye e wo saa ade no eho enti ye hu se ko no anamu to no so no ma impact e wo edwadum enti we say no e be Kenya yen ya ye dwuma adin pa na ebio so no ya serve as watchdog apani ya Mr. Ejense ni rozuba e ma ye tell Mr. no krampo na ehia se e wo se agedifo ye di bibia to we achi na ye hwe se ye be ya anamontu sa Mr. no ebetimi aba e ye no pepepepe na ubeka ya kan ye se ye Mr. no djuma e wo ekenim now say ebra ye wura before ye ma no ekofie na ayo ntufu we se e ba ye contract na wo ye Mr. no wa ye ni enya engagement e wo bra wọ́n sign up process ọbẹ̀ tó àná ẹ̀dwuma náà ẹ̀sọ́ no sọ̀yọ́ ẹ̀nsẹ́mu a na ẹ̀wọ́ mítà nínú no sẹ nyàmú ẹ̀nìmú ẹ̀jẹ̀dìfọ́ ẹ̀sẹ̀ na ẹ̀yìn ẹ̀nà ẹ̀jẹ̀dìfọ́ ní gbogbo wọn aṣẹ wọn sika náà yẹ́dì wọn no wọ́n mu ẹ̀ntua because yẹn yẹ kúrò mu no yẹ hùwù sáà nyẹ́mà wọ́n ṣe ẹ̀nyìnàá ẹ̀ntì yẹ hùwù sẹ ẹ̀dìyẹ́mà sẹ ẹ̀tìmí ẹ̀kọ́ ẹ̀sọ́ no yẹn yẹ watch dog rule ya ye bi ebobo edifo ho eba no anu na ye be ayirimu ye be yirimu na ya hwese board no enso ebetimi aye adwumapa na wo mo asom wo mo na se eduru ba bi a sika ye twama edifo so wo mo entua ye fa kwa bu so wo be hwe na se ya hwe president no ensem ya na me te ya ga mo ka mo ase ase your friend manager or say one day when you say now I deal with our cost we manager out to we na what one day because dakoro adie me I was part of the committee I say say yan space allocation of any do baby you want and you let tan basa okay and more you are ready to support reps was just that you're happy with let me say not that's also management no ebeba no me no eyi agene ewo because the board no edwumadie ebetumi akoso eyi a edwanu na wo de ye adwuma no ewo se wo mo eye enti eno so ye hwe say you be good management na wo so support say ekobase board no eye adwumapa is a good management obetuma adwuma na you also as trader
union unions no they provided the needed support yeah you better me area put them in check here I think said or how do don't want against me you better me ase na ya pem me ya do ja so na prempe na also o na so na o temenka